mu na Asantehemaa .ye nene da etoso nan nene ne pomponso nene twato penifo wo kasa bi obrofo kasa mu say last days are always dangerous na enokre ene obedrum en chef kase mu a yate so wo ha ya bre wo ha papa sane dom a aba betwehia ba bi agina nya ba bi a wo senka nipa egina empo sanse presidential days no echi enso nipa na buso ama fede chese opo akora mpoa ene nipa na buso aba be yes ampempensuo yeguso din komo enche bia no tumfo setutu abebi o Santehene ebetena ase Ghana mampani Excellency John Dramani Mahama abetena ase kane mampani na Danko Akufo-Addo kane mampani John Ejekum Kufuor former vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne mpanimfo titiri ne anintim ama hodo mpanimfo a wo musi omanam wo ha no musi ya ene de twato meka say abrewati ada so dampem omanfo hwe ne echi enche otumfo se tutu besan apagya ne mu na wakọ Asantehemaa na himfie babi ededa no na akọ hwe ama jasefo ede no ato adakam ansana wapagya mu no ede aba dwabrema ma ya wufusom de ama no na chese owie wufusom no je a na wawie yaka no na nanom nko a wono mamamre ni wamane a ewo so hwe na wonom ye frem na na sempofogye na ye ba kwasi ada no ne egusu agina mu a bepem ne ya edidwade ne bawie me wo ohenkase so ni bona ni ma nso obi a onim ne pa bia onim kra se wo ye ohena na de wahunu din adodo na din no Ghana ha Kaakyire Kwame Appiah ne moma nei wo nkonwadi kese na na de mu oduro na odi na agisa wa abo ni nyina ho me da se na se me din ne na office be de ade mu oduro trimude Kaakyire Kwame Appiah the first na office be de ade mu oduro Kaakyire ade mu oduro trimude e ka ho se Kaakyire na na se otrimi ode mo pia akonwa no na ma otrimi oda na se emu ode mi amu no Kaakyire ntimi na mo a me tiri da me kon ho dada ntino sa ade mu oduro be ka ho de ane chese mitiri ma me dem mo samanfo nim se wonya Kaakyire o ba Kaakyire ni edin da oso aba be ka ho no de yafa because ka so ya Kaakyire se kwa miki so ho ya che miki ho ya che se be mpani wo se ye wotafo ni no nkurata enso no we tafo ofri tafo edi e aka ho na wo okokofu afam meboa me wa mansia afam kokofu asaman oman hene na ne brempon ne me oman hene benkum hene ne me okay e na me ye the Tiaso in a lake. And yana nanom the Konji Lake Bosomtwe. Esi ho. Ye suan ho ade wo school no. The Lake Bosomtwe me man hene okuji asuo aduji madea. And I friend okuji asuo no. The friend okuji asuo. Okuji asuo no so. Okuji asuo yana nanom. Enti e ba asa no. Na yana na aduji mana oji asuo no. Obo me na na benkum. E ma okotena asuo na no a ohwe asuo no so. And what did Asantehemaa? 18 minutes, I'm sure like was much so much. Okuji asuo ma ede som yewra. Enti ekase kan bosomtwe suo no ho abakosem kakra che ya obetimi aka kire. Anu de metimi aka efri nipa oba befa okọ ahayo no a bofo no metimi aka na gese yenya ehumre no wo kana wo ya no kaje bia na ye destiny. Enu nti na edu sa abre ndia ye pemmre ne yaka amanfo akeka stories no bebre so mo no original one kuta mo na ebosrem ka enti no original one ne de ekita me ana ekita sama ma yes enipa dodo na ntimi nware ntwasuo no enkonkosi na nsan de abrofo bi broni bi ba betwa am say last year no broni bi ba bedware twa am say nipa me no se me nsa na etimi adware atwa enso no daso kuta na ho odin se de etie kane no ekita na ho odin na wo betimi adware atwa na wo ji hu dia ewa amamre ne amane e wo se yeye okay ani e wa anya dia wo ma okwan ba utimi ye dia nsuo no ma okwan na se broni no oba ye no mo ya amamre no ma no ye ko nsuo na no sa abre kra na me wa brochire oba ye no a obesere ye no man hene no sa abre na me ho ba na ade e be kyan ma kwa brochire ti me ja ho ko ba de ko so nyina no me hwe obesere ma na nanom kogu nsa e ma de ono nso ese wo ye no ono nso ye ansa na wote no ho ato nsuo do nana minim se waba na woba yeso obehunu wani so ade mo ka ho bi ene ye ye se ne wahunu oma se de ya na edom no aka no we ya asante amamre ne omo de aka ho Sei Kutuu Sei bam in fact se ka se asante ya oman a ya na ebinum nyini enti enne de amanfo behunu o TV so ne omo
krabehwe for no mba behwe ye no ombehu se sebe asante ye oman nipa na ba fifiri ekirikyiri ne benche aba we kire se asante man no ye wodo ye nyanyi mu asante nyam papa mu enti na ama sebe mamfra nyina aba bedru ha edom no aba no menam mehu bida na wankasa kra osi mu se wo ba no ebra aka so ba nso wo che wo bre kwam ma bre wo kwam almost 2 hours ansa na yetimi atenase ti ye kasa ye no Adom TV wa ha no de na wo se kwam bia so me so mbeto manu mutuo e de kira adofo ne ahwefo yen se wo bre pie nim so wo dwuma de bebre ne mom wunua kuma dada kedi na ye no ho ntoto ye ne se na duro me da se dada kedi ye no ho ntoto ye no de nyame ya adom a eye memenda ochinachi memenda ya 20th ochinachi memenda 20th September ya 2025 ena Yesu ama ye nua dada kedi ye ewo State House memenda no pa ye no Nkran State House memenda no pa no nso pepepe no na dada kedi ya de na to mpem ya de na to mpem ma adofo ne agyamfo nyina ba behwe ye nua na ni achi a na nyame adom yamampani John Mama wamano assisted state barrier enti no decoration ne niama nyina no eguso kosome ne wo kasai enti se omo bana se omo be pay wo omo tribute anase de omo be ye no wia be se dumie no kodonko no ye be pagya no ye de na ba agona saman but ye no beto aso memenda no e wo State House na ye de na ba agona saman ne be du agona saman a eye ni kurom Asantehemaa mu a memenda anadwo no ye bebo legendary concert e de amano anyomtofo bebre eba efi Nkran ne Ashanti region ha bono ne ade omu nyina ba be ka ho na ye wie a kwasiada anopa no ye bie no so a kire adofo e wo Ashanti region ha na omu no nso ba agona saman ho na se omu no nso behwe ye nuana ni achi wie a efi no ndu kodu ba akono ni akope no krabre ni abenum ni sikasa kwasiada say ye ni woni family no ye ne Nkran na de no agona saman ya Asantehemaa okay memenda ya okay eti de want me emma Nkran no ntwen ana wonhia de want me makumase ha no ana Asantehemaa mu ha no agona saman ontwen e won Nkran ana de want me mba Nkran no nso no ono nso ntwen se de o kan ya no ye ba na wo hia yen e wo agona saman efiri memene da nwumre na akọ ne kwasiada no ekosi ne kwasiada na nwumre no na ye gya enua no kwan okay meda wase na minim se eye den ya nkomo na o si edi bi ka ho na ye mama mfo se dada kedi wa ba besom Ghana nti e o si ye gya ne kwan a ye gya ne kwan yie e ma ne ye fe mate me nsome da ase nti ne ye besre adofo e wa Asantehemaa mu nyina se memenda ne kwasiada no omumra no maye moa omunso won Nkran omaye moa efiri mamponte bi ana obi nim kwan na efiri mamponte sa ba kona eni agona no amani nifa enti efiri agona nkwa na obi sa agona sama ufi agona ekwa agona sama kwa be 5 minutes enu 2 miles enti be 5 minutes dey o kan ena de atoso kura no ye be sere jama asefo mampon bipua de kofa wiamo ase no obi amra efijase we secretary mo wakasa omo emra no mo meboan na eye no enyefe medase nana office be de ade mu oduro dirimude Kaakyire Kwame Appiah ena otese ene ne edi enkomo no afa baba bewura ene amamra ne amane be de atwaguo se yepagya emu firi ade be koso no ye wo otufuo abusuakuruwa ehene nana wusu e wa ha na yene nana wusu ebedi nkomo ye fa nase ma my way insurance o se senye my way akase no we mpacho ba bia wo bia dial *165# na sign up na efri sabre no di momo no di tua kakra de to ho a esi achi ba beboa wo na wonso obi bia akokama abra wo ahohia bremu ho na abehunu sampa my way insurance so aba omoa Franco Trading Enterprise eton phone papa ene ho akade laptops and printers and Kingdom Herbal Center or the Kingdom Garlic Bitters, Kingdom Garlic Capsules and Kingdom Manpower Capsules abedwa so enti garlic bitters no ene ne capsules no beboa mamuja no
dia furu sania brebia esa immune booster beboa wo yie papa na manpower capsules no so aboa wo mpam city blood tonic eti wonum ema otimi didi uhia moja city blood tonic no ene beboa wo na wanya moja uhia loss na eba mesha etidi edro se malaria nko an ne udi asie dia loss na eba mesha ne kan fama wo level 2 family wash ema no on fa siesie mo fa wo horo mo ho na akosua no anim emrenyam